Steve so Sabre that the Lumba na mission fee ya ewo kuma se so de yi na ya ntie no ma me Faustina Fosu enye de wanti asem de that Lumba busu also anti asem de ni ya ne se ya ma me Faustina Fosu e ba be ma ya odi melachi waye nyame dia anopa ya ya da sorry ya na nsema buto ya se abrantie no so wada no bunkun so waka entinagu e wa bere aduane esi eja so nti sari ya ete ye no na ye pese hu no kra wo mutina ntempa e ma ye na ye tete a e betu fia se e bisem asema kra bu mu a ye dia soma mansan no kra yi na ye nim se e ba e betu ha na ye ne busafo twen komo no omo techi mu chere ma ye busampa yes ye no sabre ye mama Faustina Fosu ne ba ye friend se kofi na bizu friend no Lumba bizu friend no atakora ne din ba ko no on tiase waye nyame dia ya pa na abusia ye di munche mu bom ma abusia for ye se enam se okwa abusia mu aye wo mu mpanyini na obi a woni dwumadi ya odi obi a woni bobre nti o mu ntimi nka bibi saa bre no kopem se abusia mpanyin for ba enokre abusia nya nhyɛ dan fa bibi anto ya officially dia nanso behind the scenes komo ya ye dia ne se eni abema no enye se bia nsremeka o yare wo dabi na ni nyina ne se ena no kwada ena oye se na hodo no kakra e ma ne se de eti odua bi out ni se ase oyam malaria ibi na ya no fe obeda sorry bon mi so no na nyame atom ahoden aba saa na sha ase nkakra e ma empo ahoden bai anze nyabe ma no nya ahoden nti empo na enne de ya ma na okase anapai osoro ya no ni o ma medi komo o ma medi saa se no ho adanse se enne kura no pai osoro ya no di komo afi kodu ba bi na o yese o radem te che o yese obi nsansu mfamlo no amkoye na emu ya ye tin kakra nipa mra so ni ya no mba ya busuafo ba ye e fa ti ase na mte ne kwire sabia amokodu ya na doctor say bro ni be ka say death on arrival na say doctor say why nyame dia ti say e betumi abase akwan mu omokro no a e na ye ni abema e ye nyame dia but iki akara say ye ni abema no we bi a ompana wasem ontina no kasa odadin ye ni ana ye ta court e kodi nsin we echi ni dia instead do na e bi ho no because on countless occasions na me akra mu ni abema me yes am dey fidi ben so won ka be bi chairman sign e fa court nsensem ni ade na o ya so da bi mpanyimfo ho o dey nya bibia ma mpanyimfo yo se mini hwe ka o dey nya mpanyimfo be kasa mpanyimfo na be boya ma ye ho no kra rom ha ti sa o bi a no da boko na me dika ka se adwada etwa mu an me menda e ye dat no be ye wo kuma se Brown said, I was a folk woman, she got to feel Mr. Can. Oba Hobby, and my cry, who near say, and then a cassa. Let's there be Australia say, no, found another 124 when she and came on penny from her and penny for be dry. Yen penny forward career, no more the tutor. And teacher said, but I don't see a meeting with the fan say, oh, be a or chupa on Pecasa. Ting. Yes, na ade a M0urners wabusua ya rego dabi ne ho na dodo no na yanka bi anhye mu a sebe ofi antwata o dwa ya ba monti oyi nyame dia ya na sabe a no kasa wabusua on kan ho o atiasefo asase sabe o hwa mama Faustina to say untimi entna mama Faustina untimi entna busua patali bia just America, more Faustina, so very patani be empata. Or more, and then a buffy palm, only one patamha. The woman be a bar now, a mission thing, or it's in a reg, a carcassa, one episode. To see the air cost will say, Mooness, or more, and near Bussy Bessuna, and as I very, or me a carcaca, or more ever, or the already chosen.
ɛbrɛ yɛ maame ne abusua yɛ nana yɛ wɔ fire koko nso ɛwɔ ha sɛ zia ne nana ne da fam no na abusua no kɔrɛ ne sɛ brɛ a oh Josephine abotire ɔba pa wada roma abotire Josephine ɛbrɛ a yɛ nana ɛbɛduru ha kyɛ sɛ ohun ne wɔfa ase a na ɔkɔtɔ ne mu ya ɛne wɔn nyinaa ɛte ne so yɛ ayaya paa obi a obɛduru ha biara dura ha na ato ɔmo aduabɔ obi a obɛwura ha biara duru ha na ato ne aduabɔ ɛne ne so san sɛ deɛ ɛsie no ɛha adwene paa na abusua deɛ ɛma no ɛha adwene paa na ɛsan yɛ wawa no sɛ that Lumba ɛyɛ nyame dea ɛnɛ da yi ɛne bosom nsia pɛpɛɛpɛ yɛfa no borɔfo mu a ɛnɛ ne 6 months pɛpɛɛpɛ a that Lumba ɛyɛ nyame dea ɛnɛ da yi ne 6 months pɛpɛɛpɛ ɛna yɛyɛ that Lumba yɛ no nso abusua nnɛ ɛne ɛdɛduanan 40 days yɛyɛ that Lumba yɛ no ɛnɛ ne ɛdɛduanan 40 days pɛpɛɛpɛ nti ɛyɛ asɛm wɔ But the American can say to them, "Me pipe we nan say, or so here or no one Busiano registry. No one share Busiano done. And some Taisi, but a Busian, assembly, yeah, can I say assembly, ye, I'm saying, I ye. Maybe, but then where you are now. How will you cry? Which you say? Now, what you want to say? Yɛbɛka ne sɛ onyame kokurukɔ no a ɛne bɛgya bibi ama no yɛasrɛ sɛ ɔno ammerɛ mu na berɛ mu ɔden ɔnkyerɛ abusuafoɔ nyinaa werɛ na ɔma abusua nyɛ ne mu anidasoɔ sɛdeɛ ɔno awurade twɛde ampɔn basa yɛ adom ɔbɔ so ne asase na ɛho mmɔborɔ ɛne n'adɔyɛ ɛteɛ saa na ɛteɛ saa bere a yɛde mama no bɔ ɛsom yaa ɛto abusua ɛne benabɔ ɛto abusua ɛne esum abusua ɛmu ɔya paa nti ɔde hu yɛ mmɔbɔ abusua ɛmu ɔya ɔde yɛn hwɛ deɛ ɛkɔ so another 40 days pɛpɛɛpɛ yeah yɛyɛ that Lumba yie another 40 days because yɛyɛ that Lumba yie no on the 13th of December ɛna sɛ 13th of December na ɔtwe yɛ 20th of December na ɔtwe mmienu na ɛyɛ 27th of December na ɔtwe mmiɛnsa ɛyɛ 3rd January bosome ɛyɛ 10th January bosome na ɔtwe ɛyɛ 17th January ɛna bosome na ɔtwe mmienu ɛyɛ 24th January yɛ a ɛsi ne dɛ na yɛnim sɛ bosome na ɔtwe mmienu no ara ne 40 days nti yɛyɛ that Lumba yie no ɛsi yɛ no nnɛ dɛn ne 40 days pɛpɛpɛpɛpɛ yɛbɛkae a ɔwɔ so on the 26th of July 2025 and then 24th January 2026 ɛsɛ yɛfa no borɔfo mu koraa a ɔwuyɛ no ɛnɛ ɛne 6 months abosom nsia pɛpɛpɛpɛpɛpɛ that Lumba wuyɛ no ɛne abosom nsia pɛpɛpɛpɛ ɛna ɛwɔ faase nso ɛyɛ nyame de ayayaya nti ɛma ne nsɛm nyinaa ha adwene paa sansa no so yi na ɛbɛkae sɛ memenda anɔpa bi saa ne yɛda sɔreyɛ okay nti nnipa no bi na ɛgu so asabere ɔba na wɔbɛka abusua ho ɛne abusua asu
Yes, nti yɛwɔ fa no bi na abɛduru ha a ɔmo nyinaa ɛne abusua ɔde dɔ bɛbɔ ɔdɔm ɛberɛ mu ayɛ den na ɔne abusua nyinaa ate nsu. Yeah, nti amanfo ahyɛ ase ɛba amanfo ahyɛ ase a wɔn nyinaa ɛba ɛbɛkyerɛ dɔ ɛyɛ kyerɛ mama Faustina Fosu ɔne n'abusua nyinaa nti yɛmmɛn hɔ na so ɔmo yɛ paa ɔmo yɛ. na ofi atoa nananom wɔ nseɛ do nti wei deɛ wadaroma yɛasie no no wote a ɛyɛ nɔkorɛ paa sɛ kofi a nyinaa yɛfrɛ no kofi Lumba a yɛyɛ sister Faustina babaa no waka nkyene agu nti wei deɛ master red wote a na deɛ asie no no deɛ yɛn nyinaa yɛma yɛn ho yɛ akɔ ɛsa ama yɛn ho hyɛ den nso yɛn ho hyɛ den paa yes It's unexpected. Nti abusuafoɔ saa na ɛteɛ ɛyɛ sɛ wɔ nnipa mpempem no ana obiara ba a wɔbɛkyerɛ abusua na ɔne abusua edi awerɛhɔ na ɔne abusua ɛte nsuo ɛmo ɔya paa ɛmo ɔya na sɛdeɛ mɛde ka no wohwɛ the situation at hand ɛne aburoni bɛka sɛ the dynamics involved a ɛma ne yɛyɛ paa paa. Mama Faustina Fosu na Sabre ɔte hɔ a nnipa mpempem akyia no. Mayo, casa de canasha. Ɔsia on your screens mohwɛ a Mama Faustina no mfiri na atwa gu no nnipa no bi so a ɔpanin bi aba abɛkyia yɛakyerɛ sɛ ɛfrɛ no Master Red na ɔno nso yɛ bi a ɔne yɛn nua bɛrima a ɔyɛ nyame deɛ nakɔda a ɔne wɔ mpatam a adwuma ne adeɛ nyinaa wɔyɛ bom
ɛna wɔbɛka abusua ho. Na mehu yɛ mmɔbɔ. There was only one been a bit of Sabre. I'm so much here, your mammy. Faustina Fosu. And everything for a fire pocket as well. Yes, for a poco. I taste another one. One thing tonight. The Tampani or doing the cabana. I kind of offer some. Oh, Faustina and it's in the suicide break. The more yapa. The more Emma Faustina and Sabre. Oh, I'm here, my papa. Emma Mina Sabre. Or tennis, yeah, up at time, cry and pattern. Oh, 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 oh. Just feel my military super more, oh, about time now the bear will join the son. So as I have Lord John to for that Lumba, yeah, one of us saying, I was be anywhere, I was so welcome to Rebecca Sabrina, Papa Cababy. Will be anywhere, yes, sir. The return cast a cababy. A hard drink. A hard drink. Hard drink. So no butterfly. Now say the BC. Ha. I'm a Faustina Sabra. I told them about and in so far. The more is that of more here. Now, I do a big crowd. Your face was sworn over. I said, "Oh, who say, won't soon you have been man as won't soon a bar." As many other nine is seeing your bear. Mama Patron, Mama Dina, Henry, Mama, and the crap. If you what you was average, you must see any fear or quabre. The honey was average, the dear money bring us Mama sign. Mama for Sina for Sabana, by in your media, and none of pay ya, Mama, other Mama, and none of pay ya. Now, Nina said, "Almost a free piano and a bass or Yaraka, and no crying idea. I do. Yamiato, my radio, who mobile to my arsa. Yeah, none of them could not make community rooms and I idea in woman. So they are there, say I become Debbie. So they do a beer, I want to be a car, and so now, as rage now, Bobby almost wrote. I'm going to say, yeah, seven. They are the come. They may have already been about into them.
When you go there, one more year. Sapphire by last week. I knew. But we don't have anyone see. Sister, and some of you, I'm saying something. Every lady look at. I'm saying I'm here, I'm conversation. Don't look at. Yana, you move. I'm saying maybe go me wrong when I'm done. Me move on. I'm telling you. One say, Mamma got crumbs on my water. Me, I can't cook a friend. Don't come from we need to be a minimum, but I'm not fear. I'm trying to fear. I'm part of. Yes, I also know about fertility. Na me tie a bullet in pa na me kakra and share video live back na area na me ka say a baby I kokko jo ba bi na ta bullet ba my sense of ba this was your for me kasa yes na me tie bullet din atakura ona nya me dia ya and na no pay ya mama no kre e no other ma see I got 2 and it's really blanco. If I coconut with D to see Sabri and to me, and I'm sure a pattern of cream pattern. A pattern of pattern. I'm a Faustina. So I did. I mean, no one a bed, no man, other room. You can't say. You can't say. You can't say. I mean, no one a bed here. Eti sanity eya do form so frɛ chichira ba omina so e baby say ya ti BBC na de sie no wo ha na obi aba o se na mate de sie no na busu afọ chim say ai no kre yen ka bi hye de sie ni ama Faustina de mama no kre pa mama ni tinisu mama ni diaro ho o tinisu diaro ho pa na kwen say ibedru ha first video na me di kan en kwade mama na emu aro ho mama say you say wo hwa but tinisu sa say dey also what mama ni pay mama dai na but tinisu sa bra of ya poku bedru ha na ko bam na wo fa asem ma China no bedru ha na wo bam ami ya na emoya pa na mama dai na de tia kra ne se ho ini abe ma wo wi ne gere wo ye ne gere wo ntafo na se wa wo nta o ne gere o ma wo ntafo na ntafo mo ye no mu nyanya 40 days mpo nyame adu na branda edi enemi na ne ma wa wo no no ntafo ba ko be ma ba ko benya 40 days kiti kura e branda be no benya 40 days and then so we jam kra na hokro no and che na na gere no bes na call video ba ko no ye de no so etu mama sign 40 days and you have branda be na ne ma o ne gere awo kwada ntafo no branda be na ombenya 40 days and then so we jam hokro ya no ami hu ya mobo pa sense e mo ya ama ntimi nya ho hwe
would say that I'm intimate. I'm the time I was a man for children. Okay, I'm intimate. I'm Kind of force the more up and I am. I have been here. I some more of and one more no more timber na said yes, penny. I'm for stinting now. I'm intimate now. Oh, Patana, could you say? I'm intimate now. Kura. I'm a first intimate now. Super Musa. Rather more than a oh, we in Amabo. I'm a first intimate now. Intimate now. Kura. I'm first. Okay. More every say Mila and Mary and Tiapo. Now, buy you're good to me. I have what the answer airport. Now, I share more they say, maybe as a man comes to you, so now I'm a for Sinaka. When they were more, if you are pie, which is see a bit more, and I come out on your man, and you can abandon okay. I represent. Make an if you is here. I actually, Faustina Fosu, and now one thing. Kids, I come up, and then go you and go remnant to be at Rama. Get that. Whom you walk around a charge in a home. Where they assign about before. Queen, I have Now the other two. Be free as fast as you can. So for being a cameras, the carbon is selling to me. One thing at an airport. No be any say, yes, and some of the better. Better because the woman young said a bear and kind of my parents. Good one on one here. Also, it's my home. I was a moya. Moya pa. Moya. Yeah. Very sad. Very, very sad.
Baby are tidy. Baby are tidy. I was somewhere here. And TV pennies. Sata. It's baby are eating. And I carbon was a break. I said, the dear mammy is. So they are trust them say. Say they also. They didn't see. Now they was very so. They didn't answer. They were for a year. And then 6 months. They were for a week. Which any of them are week coffee. Now, Takula is also friend Lumba. Yes, you be do at that and friend Lumba. They were for a week and then any 6 months. They were for a week and any 6 months. And I know for 40 days. And also at 2 hours. Yeah. Now, because many countries that you see what a bright video na yɛde amanebɔ no som nyinaa ɔsɛ yɛnkene yɛnka bi nhyɛ ɔpanyin bi wɔ ha a ɔnhyɛ atade yɛ a ɔbaeɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn ɛma no kusua na okura broni snap yi bi na yɛho bi abusua na okura snap yi bi a ɛne ɔbaeɛ ɔma no wei yɛ sei ha ɔkɔgyina a ɔsɛ wowura fie ha yɛne anim a yɛ maame amesa ɛhɔ yi statue sɛ de broni bɛka the statue si ha statue no si hɔ no no nti nipa no wura fie ha na ɛna ɔkɔgyina a yɛ maame amesa the statue no ɛna nipa no ɔde kaka sɛ ɔba na okura snap nti ɔkɔgyina statue no ho na ɔde snap no egu yɛ maame amesa ɛsɛ bɛni ho nyina si fie ha no ɔde horo n'anim saa ɛne ne snap no ɔhwehwɛ gu ne ho na ɔde nam a na ɔtwa fie no mu hyia ɔhwehwɛ gu ne ho na ɔde nam a na ɔtwa fie no mu hyia ɔyɛ saa bɛn mprɛnsa abusua ɔyɛ saa bɛyɛ sɛ mprɛnsa sɛ mprɛnan kakra bi a ɔfa ha na afei snap no na ɔde agu ne ho saa na ɔde agu ne tiri ɔde obi abɔ akyia nti yɛntwa no fansa yes nipa no bi na aba saa bɛrɛ wɔn akyi abusua ɔyɛ buku da so ha se na sɛ waboto kakra ɔsɔfo ayɛ buku wura ha no su na wɔsu a yɛbata mpata emu ɔyɛ ɔbaa na ɔbɛba mu na ɔfa ase ɔbaa a ɔbɛba mu na ɔfa ase ɛyɛ mama Faustina Fosu machana nso wura ha ɔde su ne bo wura ha machana nso wura ha ɛna ɔba mu na ɔfa ase sɛbi ɔba mu na ba ɛyɛ mama Faustina ɛna ne onyina aka bɔ mu a nsuo no a sɛ wosu a nti so deɛ wɔn so biara na nso sisi ano akyekyere kakra ba ti wɔn ataa di but in our first video na busua wɔde wa saa abere na onya akonya mɛka yɛ wɔn ɔsɛ life wey no baako da so ɛdi kan yɛ life baako ɛnde no na yɛde wei no to aso wobɛtumi akɔ akɔhwɛ mu na nsɛm a meka nyinaa wɔn nsa mpa ɛsɛ bi akɔpena wusu no ɔha ne na aka ne nyinaa yɛ nokorɛ na sɛ first live video no koraa deɛ ɔsɛ na mentumi nkasa because abusua ɛne yɛbɛduru fie ha brasmesiɛ no woduru ha awurade asɛm mama mma ne mmɔ so kakra nti wodeɛ yɛni nkɔmmɔ mama ba a yɛbɛtewa so na yɛsɛ atwa no so de akyerɛ abusua kyerɛ sɛ wobɛduru fie ha baabiara da ne su baabiara da ne su baabiara da ne bnabɔ ɔne ɔmobɔ fipam obi aduru ha ɔdi nnua no ho adanseɛ obi a ɔbaa biara di aberanteɛ no ho adanseɛ sɛ ɔmpɛ kasa ɔnha adwene ɔntena no kasa awurade ho yɛ mmɔbɔ okay nti sabere fire pop ɛna ɔma no so yes so fire pop na ɔma no so fire pop na ɔma no so yes sabere
I'm so for but now be couple don't show me no. I'm so sorry sister. Yes. See, if I put na money must celebrate. Yes. Then to Triana now, Chidani at the end of the day. You fit in a conum. Now, what my boy is a penyaman there. Okay. That was an idiot. Okay. This is happening in me. Yeah, and I'm doing With the Nina, yes, if I bogus will be on service your penny and one some more. Some will be a miss your penny once. That's why. That's why. See, also, but it's not a partner voice. The sanity, I was Sabri, Nippon being a Kusra, Alexa. More yapa. Very, very sad. But the man when I counsel there. Oh, is that the back pain? And I'll be down for one.
Any of them, man, the bar here of the kind, and the picture, and also about the picture, and also on something or 2 and 9 channel. So she got bum no, yeah. The phone is junk phone. This one. Many more for see. And like I said, a friend of a bed and something. I'm a sorry, but my friend on us who could baby. Grand was soon and I'm strong for the 2 days. I may have been hungry. They are not. I'm so mean for baby. It's you, though, if you are not friend. Yeah, it's you. It's an open coming condition. You want me who? Because it's try many away. I don't know who will go. What's upset? You be saying this, I'm coffee. And my friend, not on fat, friend on fat, Little, I'm a friend, not I said, I know busy, and I'm guy. Joe, while I'm some tribute. And okay, here. What's now? I'm saying, and much be you, we say, airport. We say, no, crew. I want to make us a secret banana frames in yes. And say, two and a more said the way I'm seeing it 10. Because I may even Yamana. And if you have, I do my man and I may if you have money. If you have it's not a person. We are missing it here. Coffee should have been back here. Was a member had December, Menena, about Senana, and the wife, meaning to be I was to be out. Timothy and I said, a transfer. About Yako. I heard Yeah, that was the simple. I read another one. Because what's in it? No correct. We walk out here to continent. We go about it. Malaria be now. Ntina ya nka bi enhyem anope ya my friend the phone so na o ka chese minu ade asini yo ti mo ba ye no kwe kofi da ya wanso kofi na media akwa na de no tell and I'm saying, so there's a young farmer. Yamina, who the year now. Yeah, hold any answer into me, but the young will become be unto you. Coffee, and then if you are doing a wife, but no, a bow, you get in my and I'm just. we can be can no na That's how we construction this after I was working.
Abusuafo, society. Abɔfoɔ ne agyamfoɔ saa berɛ yi wɔn nyinaa nam kwan so yɛ ɔba abɛgyam abusua sɛ nuabɛrima no wɔ no nti. tupac nam kwan so ba Okay. ɛna wɔn yɛ no wɔ ɔga nti atwa ɛna wɔn yɛ no wɔ ɔga wɔn di nyana na wɔn ba Ɔbea nti sɛ bɛrɛ akɔ aba no hɔ ama ɔde ma wɔne a aba abɛgye. Maame ne ɛgɛ ne ba yi deɛ ɛgɛ ne ɔmo a wɔkyɛ ɛba ata biara nti na sɛnɛfo no yɛ wɔyie ɛwɔ baabi deɛ ɛhɔ nɔpa no yɛte ne mu mu nti mɛba fie obi saa ɛsɛ baa ne anokorɛ nti yɛkɔboaboa ho ɛkɔ yie na meba no sɛ deɛ meba no ma bɛkyɛ me nuaba na ama no hyɛ den na mama abusua nyinaa hyɛ den wɔgya sie no sɛ nipa yɛ mu biribiara nyɛ yie ase awie nti deɛ ɛka no sɛ ɛgyina mmoa yɛ na sɛ bi nsi biem na yɛyɛ akyerɛ sɛ no ɛgɛ ɔmo yɛ ho ban na ɔgɛnɛsɛ bɛ soso sɛ bi a sɛ ɛgya no kwan so a ɛsɛ ɔmo mmoa yɛ sɛ de bɛyɛ a sɛ ɔhaw ne amanneɛ biara mbam na biribiara ntɔ bɔkɔɔ na ɛnya no kwan bɔkɔɔ nti wode yɛbaeɛ a sɛ bɛhyɛ mo hyɛ den ma mo yɛ sɛ no wa Wednesday no cry na minister for state say no so kofi ho dodo no kakra. E ni nim say malaria. Komo anti anopai me friend na so kofi ayi na me. Am say na kofi di o musen. Tutu me ka be do na ya no kra. Wo kra de a e kwenti me. Ye ra de pe na o yi. Nti mo te na fa ma no no pe. Anopai ya kofi e ke na nya me na. Don ka ye. Ne ba no sa ne ba ka ba. Na yɛ nyinaa nso yɛ ho hyɛ den. yɛde nyame hyɛ me den wa Na mo asese ne nsa. Nti ɛdɔm nyinaa na saa berɛ ɔde ɔtɔ bɛbɔ ɔdɔm na ɔbɛka abusua ho ɛne abusua esu
ɛberɛ mu ɔden ɛdɔm wɔ afiri akyikyi no bɛnkyɛ ɛna wɔn nyinaa abɛtwa ha no Mama Faustina ana mfiri ni atwa gu no Mama Faustina nkyɛn ɛmu sɛ yɛnua akwadaa bi te hɔ yɛtie ne sɛ yɛnua bɛrima a ɔyɛ nyamedeɛ ne ba ɛpanyin ɛne akwadaa a ne mfiri ni atwa gu te ne papa ɛna ɔyɛ nyamedeɛ That's the question. That's the question. Good. Hello. Yeah. Okay, come from my mom. I have my mom. So far, you want more. I've only been a mom as well as a very tough round.
Okay. Obviously 40. Yeah, toss my and I'm to be paying for to be any tree. Now you found one some sunset. As I was here now, any pa. Now the acting is a very, it's a vision for S. Okay, so let's get here now. In fact, atmosphere now, and so you know, to do feel no, and more. A jump for if British should be bench and as a very. We never do her. We'll be jump. I'm not very sure. I got a call. Well, I'm not very sure. I got a call. I'm considering it. Why we go come and yam post video. I like it. Just have to say, I'm not fine so. You know how you do. I say, Asantehene, Mama, then Asantehene. Asantehene, Mama, then Asantehene, money, tea. Sabri. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ possibility. Yes, okay. Na deɛ ɛkɔ so wɔ fie hɔ nso yɛde asom onyame fa yɛde abɛɛma no kra nsie yie na nhwie akyɛkyerɛ nyinaa mmɔbɔ because abusua mese it's not about sɛ wowɔ tiwaa tiwi dabi biribia ne wɔde sesa nipa nkwa nti mesrɛ sɛ deɛ asi yɛn nyinaa ana aka yɛ sɛ wogyina ha sɛ wode obi yɛ adwene obi nyɛ adwene yɛmfa no nyinaa to nkyɛn yɛmfa akoma pa ɛnsrɛ nyame sɛ ɔma yɛn nua no baabi papa ntena adankwa ama yɛn nyinaa yɛhyia mu na yɛato ɛwɛsɛ dwom nti yɛnam kwan so wode fa adwe nkyerɛ no bra mɛto mɛbo ase mɛkan wɔ biara deɛ sanity abusuafoɔ ɛnam kwan so kakra Asantehene pass on. sapepepe So the Ukraine win sana Asantehene. ɔno na ɛte kora na ɛsɛ sɛ yɛbɛsew I want to take her back because it's officially sɛ mpanyinfoɔ otu anamɔ yɛte saa na yɛdi akyire a yɛde ne nyinaa ɛsom no nti ɛnnɛ Oburoni bɛka sɛ we'll be oscillating to and from the family house na afei ɛne baabi a yɛnua baa no so sɛdeɛ amammerɛ ne amane si teɛ amammerɛ kwa so wɔ sɛ mokɔ na mopɔkɔ se ɔbaa no ɔno nti na wɔkɔɛ nti ɔyɛ ɔbaa a monim sɛ ne yere no no a ɔne ne te nti abusua nim sɛ ɔne ne wɔ mma sɛ baako di kan bae aberanteɛ ɔno no maame nti sɛ kunayɔ bi wɔ hɔ a wei na ɔmo a wei na duawo foforɔ yina sɛ yɛnti a mogyina ha yi yɛ sɛ motwɛn sɛ obɛsiesie ɔmo akyi ansa na sɛ wokɔ se kunani deɛ na kyɛ sɛ abusuapanyin yɛ awɔ sɛ deɛ asi ɛsɛ abusuapanyin na soma a wɔ sɛ bra na na yɛpa hɔ no a na abusuapanyin no apagya ne mu kakra ana fɔsine sɛ ɛne sɛsɛ ɛyɛ mmoa no yɛnkɔ se sɛbɛna yɛ sɛ na asi ɛsɛ ɛnɛ deɛ mu sɛ abusuapanyin ma ha abusuapanyin abaako fagya mfi ɛno abaako ɔn sɛ sɛpasi a yɛanna sɛ ne bɛbu ha na kɔyɛ ebi a nipa soɔ nti si ha na adwene aba sɛ sɛ ɔbaa no so ɛne sɛ
Yes, I said, I didn't remember. Na yɛmɛsi nokora Na bisa panyin na bisa kɔ na bisa panyin nti na meka no ɛsɛ wonim sɛ mo kwasi kunani a ɔno de ɔma ha kɔ na bisa panyin tupac na ɔde ɔma ha ɔma kokuru na aba nti ɔno na ɔwɔ ha na nim bɛde nkura no bɛsen sɛ ɔmo mfa ɔmo kofi na nwura nneɛma si so nokora ɔfa jamfini deɛ ɛwɔ n'anim ɛsɛ wɔte w'anim nti ɔno na ama fɔsi kwan a fɔsi so asoma yɛ sɛ yɛ yɛsɛ nyɛ yɛbusua ɔno nti na ama yɛ fɔsi na kɔ na bisa panyin mabɔ na maneɛ deɛ deɛ mo na mane a fɔsi asɛ deɛ yɛ nim a ne ɔfa ko ɔno nso aba ha nokora esi n'anim nti ɔno deɛ I'm saying, on the busy say, maybe I want to 1 month ago, maybe I'm not a coach. And yes, I'm doing it. So, you see, I know I don't say, I say, but everything very with you. I understand the whole be honest at first. We see our person. You may be a net so bad in here. And yes, it's a man always say this. nti deɛ bɛyɛ bia mo ne ɔbaa wei ɛna ɛyɛ sɛdeɛ ɛteɛ nti ɛgya bɛdeɛ nim sɛ manso bi anim ɔwɔ bada da Oh, what do you? I was trying to say, no, I don't be real. But to me, Faustina Fosu. I did it for senior. Dear, you don't matter how much. oh okay Fosu, any Lumba. I have one background, Namini background, Buntua. saa I saw ya. wow nana deɛ m sɛ bɛyɛ nua bɛma ɔyɛ nyame deɛ na yɛrɛ awo ntafo ɛkɔ bɛɛ adaduanan ni yɛ sɛ ɔde no nso ɔba panyin bi ɔde ba panyin wɔ mfie bɛɛ sɛ bɛka ayi ɔba yi a sɛ ɔwɔ ano sɛ ɔso na ɔba akɔ ansa na ɔba wɔn ntafo ɛbi ne ba panyin ɔde ɔne na wo ntafo I don't know what nta sɛ yɛ sɛ ɔno na wɔ mmiɛnsa ne sɛ the cow back. Until bɛka sɛ deɛ ɔdi kan awɔ no panyin wɔ mfie bɛɛ sɛ ɔne wei ɔno nso yɛ akwadaa saa oh okay ɛyɛ asɛm ɔ ne sɛ abusua ne mma no yɛ nkwadaa paa ne mma no yɛ nkwadaa paa cause panyin kura nya 2 years mpo ɛna wɔn asa wɔ ntafo ano no ɛbɛn na wɔn bɛnya 40 days na sɛ esi ɛnua bɛrɛ ma ɛgya wɔn kɔ yaya nti emu ɔya nkwadaa no susua paa nkwadaa no susua paapaapaapa abusua nyame ho yɛ bɔbɔ okay saa bɛrɛ wɔn sɛ kwan mu da wɔn ti deɛ yɛn ni akyerɛ na yɛn twa mfoni no ntura mansa nti afei na wɔn kɔ sɛ yɛn nua bɛrɛ ma kɔ fi ɛyɛ ne yere abusuafo sɛdeɛ asante amammerɛ teɛ Moya pa ti sabre kofi ne yere na otin so the igina yina in chancha mansa kofi yere ya oja na wechi na sabre otin so atun ne ba na otin so ay pata ne bia empata the yeme ho na in chamfini no yes en chamansa ne na ofira fitaa ɛsɛ nkwara a ɔwɔ ɔmo na ɔmo fo ni twɛ na me hu yɛ mɔbɔ
Itu bisa di. Ya, itu bisa apa? Dia bisa kakak. Yes, yeah, so very good. Because the things I will be added. It's share. And for the phone to say, money and name for number of us. Let's be a man. So, what is it? Yes, ma'am. Amambra ni amani ya kwanso. Samboni sa ode be say ye no. I don't know etwa bi sabre. Money and name. Say, you better make come. I say, no, I ain't a media. You see, said I said, I remember I was a farmer there. Aha, now there will be an issue of Mukaya, a Befasua. So she didn't hook a Befasua, to Miss Member Babisha for Namane. This have a man coming to me, I said, aha, made dinner my day. I am working. I said, Babisha farmer, and I will be an issue of Muka Befasua. I will see as we are, this year, and this year, as a bank, I kill her. I'm a better. I see a young that's it. That's my friend. Yeah, I mean, the argument is a very Opportunity. Sanity, sabre. Oma be se oba kunadi no awi se yes you ni kunu enkan ho what as fast as ni kunu yin nyame dia. Sabre oma be se oba kunadi awi di na abusia oba kunadi abusia fo che se omo de beto abusia fo ni na afia na monto bi o ho a want to boss it. Yet was na yen sign and revert it back to the na ye wono. Na yintwa ho so mfoni emfa ensum abansa nyame fa enyabe man kran si ni nyame hu ye nyina emobo sanse eyaro ho sempa eyaro ho sem a very very sad story sanse ye ni abema kofi na se atakura ye maame Faustina Fosu ne ba kofi wa ye nyame tia waka nchina gu e wa bra aduane esija so okay. So I can't know. Okay. Highlife.
See, obviously, yeah, I'm quite so sorry. Yes, I could be a yeah. I was a fucking issue. Yet the also I'm an awesome. The boss is in the that's see, I was able to do the best answer to us. Now, you're trying to find the actual sign. Yes, until we are back to if you have. I could say about maybe disabled business sample. Yeah, but not see that there can be answer to us. Because yeah, disabled business for course urban maybe yeah, my bar, but not see. Now, a jump for a bra, a bit to the entrance. Now, if I report on so regular, yes, entrance. Oh my God, it's lovely today. Today, the governor, yeah, we see a penny. Now, who is so dear? Oh, my dear, adorable. Oh, so bad. Tell Mama, we get with your penny. Mama, adorable. Okay, Matima Madina, I may wish everything for condolence at the Amon, Madame.
Nti mekenkan comments no bi na yɛntoa so ɛwɔ ha sei just feel sɛ yɛmpata no mpo apate hye abotrɛ wate yɛsie no mu ɛyɛ nti dɛ mɛsrɛ sɛ wobɛnya abotrɛ na adweberɛ ɔbaba wadaroma sɛ kyerɛ ni ba abotrɛ wate afei wine beam Divine Charity said they need to do autopsy on this one. Divine Charity Matia Wadarama. Say for return on mobile safata. Maybe Pia I as J. Afe Yansha the also a D1 yanking kind of be at the end for just in the Mosa. And I'm Miami name. I wish to say the rights should have been done. Okay, the rights should have been done. Okay. So we get back to also messages no nothing. You didn't come in and you're clear no so free. My things must see to the foreign train, bro. Never to me was marking kind yeah at the amount was with you. Rest in peace to Inyabema Kofi. Rest in peace to that Lumba so. My insulin, I'm saying, I catch you know. On them, you know, I saw him. I don't know who you're about. I want to see an amount of the I want you free. So near signing almost a phone of Hanam. Emma missing. Okay, and see, let me get back to the messages now. Not making kind of to the father, bra. The kind of from our life. I was say the AC the perform the dinner summer life and by Grace TV so. Okay, Medu. Oh, we should say the right should have been done. Lumba was a royal. A lot of things should have done before he was buried. Okay, Matia. I was, and I feel when being the Nagin Tre Abba, Jackie Brown. I said very sad. I just want to say, okay, Matia. I just been when you went to your boss near Balina, so very sad. I hope. I hope you will never catch you. So, in one shot, and some more yapa. Never find any crazy. Okay, but this is a baby sana makani ya chama. My name is Yeah, we say he got something now. We say the man yes say omoye miensa. Yes, omoye miensa. Yeah, why you media? When I toss me, yeah, why you media? On I toss me. This is a kit one number. Yeah, Nti kit one na mo sabre. Ti omoye miensa. Na sabre. You toss me no. Ai nyamedia. Amanaka mienu ayemela ene ni abaya onamwe. Ti ga sanity obisa ya sanity. Whatever. Moya pa. I mean, we're mobile.
Bigger, amen, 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 amen. It's ringing. So now I'm going. I'm gonna be in the I'm gonna do my business out to try. I'm gonna be seeing the money. That's all. See, the panel will show us a bay or by the chair. Everything. Now, other ship is empty. A bra, I was in say, see. See, this is a life atmosphere. Every free, that Lumba fee. Yeah, one Faustina, ever, what's Nancy. Na a jump for back channel. More ya, a bewwoodie, Sabi. A more ya, sunset. About time, dear, come as well, and said,
Never beginning and that be never the same. I have been put media man. Tina say, you want you could require twice a young 1 year. Our mom bless you. Tea, Coban is a saying this year. Na a tear coma. Coban is a saying this year. Na a hard dream, but the bend day, the meeting I can't say me, and who you know, na on share my minute. On television, full in a row, and down come. Hwede ampo Nyankopɔn yɛ adom a yɛn nyinaa yɛhyia no na yɛato awusi dwom yɛde ahyɛ ɔbɔade Nyankopɔn ntam animuonyam. Rest in peace to our brother Kofi. Rest in peace to our brother Lumba Atakra, Sana friend. And rest in peace to the greatest Ghanaian musician of all time, Faustina Fosu Lumba. Nyame fa ne kransi. Amani bɛbi papa ntena adam kwama yɛn nyinaa yɛhyia no. Yɛato awusi dwom. Yɛsɛ Nyame sɛ yɛn a yɛaka akyire so ɔno Nyame onim kyena deɛ yɛn nenɛ no ɔmmɔ yɛn ho ban na ɔne yɛn nyinaa mfiri nsuo ne ɛsan mu ɔne yɛn nyinaa mfiri mpɛtowɔ mu ɔma yɛn yɛn nkwa na amen ɛnhyɛ ne din kronkron animuonyam ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu nti abusua bi a wohwɛ me bi agye so amen. Ɛmmɔ yɛ a sɛ yɛma ɔntumi mpo ntena ntumi ntena. Nyame na be Nyame kokoko na ne be hu yamabo ono oba ade no a na obepo na bibia ya sunche sanse wono ko a ne Nyame a edi da so nyina no 16. I was here.
force. Oziafo, where you offer to me? Na areho wo mo, areho wo mpa. Ese sese emu bi mintimi kura nkasa. Ti oziafo ka ya yedu ha ya shase ese ye video no. Na Mr. Kasa kura ho ya den ama oba kakra. E kasa kura na ma, enye ze bi asabio. Na ye bo apa ya na se e bonne so na emu. Ina yi nipa e wotema ma ye ho, e wodoma ye ho. Nti ekoba se awosem se isi a abusua wotena se a na asem ba sa no a ya na ebopusa ema se nyame anka ho a obani be ka se bi a o put yourself together na cry na etin and yeni abema any a type by Grace TV there, especially brother Lumba and Sensation shall say near Kumasi High Court then sign so called sabi Mr. American you call another one name and that's how my hina him feeling na no ka ho bi. Then I cast out by Mary shares our video, no, they a live program to make sure one of our live videos to marry. Yami Adam Nami. Now, High Court, you will record them, or you will put your so. Now, or your wine or down and where the car, I want to catch him, say, friend at Takra. Now, name Faustina Fosu. Zabra, I was asking a month for I said, I won't tell home I'm more court or any castle, or I'm yet to crank a car. It's always will be some follow up question behind us over a show. And penny for bar and penny for the casa, and penny for bar and penny for another church in Sima. I say, to know patch also say, I am penny for now, and penny for now far or one was in it. Olubia, he was a peaceful guy, or a brantia na or pass be on pentity pempapem or the boko. Obe will be a D. Ha! Hey! I don't hear more. To be a sign. The year 2025 we be what so kakra. The year 2025 we be what so can same baby. And the year 2026 even so. Lucia, Shadia Chassis. You fire Sarpong. Now we are na Sarpong. Year 2026 year we encourage issue and I Sarpong ya so for. Now no brand the year media. And I shall see. Now the mass no year ya ho. Na eya sefem kan se Lumba ye nyame dia no sebi ene any abusumi nsia ye fana brofo mu a because that was on Saturday 26 July 2025 ena ye nyame dia and then abusumi nsia pepepe ena hwede esi ana ana se kwa na keda matimama wadoroma matimama bakwa koda mi ya kwa koda wadoroma oma and then that Lumba ye nyame dia no that Lumba ye nyame dia no ene bosomi ensia pepepe ena fi you see that Lumba no so ene adedia nine which are nearly 40 days pepepe ena hwede esi Phoebe sign pa Phoebe sign but aja obeka na akwese obecheche man akwese owo man nine ne ma eye nine na e man nine a wawo mo no de tie ne se
Mama Cecilia Jacumine, oh me, a pombo de Wadaroma. The man I warm, no said, the bapping a buyer, I will soon a ton and them, not a book ya. The more the bapping I will soon a bum in an hour. Na enyasem ketwa rapan no suya ma ko ton na nam ko bam na na ya ena sebe ni gira ono no ho sabe ono so ono no awo ma no mensa panyin no wo se de nam panyin fo de ka se obawo be se afene fa konfie mi na ena wasa wo ntafo na wo sem ne se wo ntafo no bna de be na de duanan Tuesday na 40 days. Mama, me nyam bio, me wie na makope bia no, wadaroma. Wadaroma bro, wadaroma. Oh my God, this love. Me ama sorry ba. Na me, oh me. Oh ntafo no, e bia de be na abetua nine. Tafo no. Sabi obaba ko be ma ba ko onse nkola nti na me pese fie ni beto mo so. Ti na omefusu ya aso kono for bia wo ko dia aso. Ti na ask akeba na me video na fi wo so. Because now I'm percent crying about in live video. But that is the situation. 40 days, but not enough 40 days, neither way. But John, yeah. Now, I hope some crying say, and just say, be our yada, that was subio. I didn't be calling you, man. Ask him, say, I'm yadi dear, and to me be cool. If you're in the junior, I'm the reporting, mamma. Do you know in some way about the M0urners? Now, I'm going to tell you. That way, that was on the 21st of January 2026, the year of our Lord Jesus Christ. Tuesday, and now, oh, yes, oh, yeah, so one say, you know, do a beer, almost as a honam new year, I say, all the dog crack, maybe I am more drum, and I say, we got our down, but those who now want to. Now, was you that there never be a twitcher. Sana, cocoa, then I want to make a crack. Na sheda nya ya na ese bia sabio bi so meka ya dia ya de gu ya dia bia ya rewe de de ni ekoni wom da bi ti o mo se wa kenten ho pa kakra ma na mo payin po abusua be se no sia bre no ne ma me din komo and they are and Saturday we are 6:30 a.m. and past 6:30 no sorry a one ne ma me awe ho nti asem ntimi kra lisuo ni ade ntimi meka sakra ma and no sia ne fe ya ono ma me din komo 6:30 am pay ya you ono ma me din komo na akọ dem I say obi nsenso me na bisua afi ya konye din so akoma no a ye nya be mai na ye pre na emple ti nipa me nipa net na ke network e we ne kwa so bia kodu doctor se da bi ye nya be ma no wa ye nya media kodu ya sa bia doctor se da bi abranti na ye nya media ana make na bisua ntafo no bia be no gbenya 40 days nti some no say odwen ho a so untimi enkonko ne ba pin na ba ya aba no wo so ko ba wona na no e no sa wo one oba no wo sisi ano e wo ba no 2 years na ma sa wo ntafo 6 months pepe ne wo fa we ya atwa 40 days pepe you see ne wo fa the head of a year kuma serious park and then 40 days pepe ne abedi ama enti emo ya men clear messages ni bi na men kona odi a chia M0urners ho ne ye rade wo mobo papa yesu owo beja wan ni rade chin abuzia owo beja wan ni etu bi ansem o tnas na odwen ho a o se ye just say me a odwen ho a mabusa se ti wi asi kwa de ko hin ani ese buzua se ye hwe nsem se ya na de bra ye bra kra se ye de ho pa bibia ye na ye nsa akwa ya no ye bia hwe buzua na so ni fa so bia o ani na me ne omo ka ye e wo twesem se ni nyina ye vanity ni no e no kure o se de ye bra ye de mama sa oh god is also coming to na me hwe mama mesfo jayo o se bedu na me pese mani beba video ni was na me susa do baby Jude go na be so mu tiche me ra na me so so enti
Every baby I was sharing somebody say any study and somebody and then help us say, ain't not bra, bra, grass, baby, I am my own. Not as one fast on say. Because you know, I bet than nature. None I am found called baby, there. And then we are seeing the coin. Huh. Yeah. Everybody to me, no boy, home by any young one, that's so right. Everybody who are more poor. Just let me bedroom, I'm a shit, my man, on the chairman of Faustina Fosu. Won't me now. Won't me now. But I bought the so about time. Yeah, it's a bow. About times, I said, snow. Day, Yamin fa, Usi. Ah, desa, ya shesu. Day, Yamin fa, Usi. Yes, so, yeah, recall Zion, Zion botai, fairness so, honor, yeah, better da. Yari tutu ya nine, said you're going to for recall. Yes, so. Hey, brother, Jesus Christ of Nazareth. What to me do, senior? A mamma swap for us. But some was young baby. A comedy and nature demo. Jammed it to a month for say. Suma mio. May I wish you more brunting quarai, Suma mio. What to do, senior? What Mama for still see? Man is swap for us. Masabusian baby, dude. I don't call it the nature demo. To go join it to a month for say. Suma no. Or your bad time more brunty. I am Suma no. Hey, Bamo way. Chimo deal. Or your doom pockets ya. Na same muda. Not now bad answer. Man, any I visia. Waiting from a hua. I see W. Until you come here, bro. Swami soon be brave. Na no one now are you. Bamo way, why you bio? Why you bio? Why you bio? I know you soon. Why you bio? Why you bio? Dinami soon. To be the way you are horse. Welcome to moi. Tabeka say breakfast up papa baby. Sa kon share be na to Sicilia ya safwa. Ofri ko wubo me. Man ni aya ne ya. Afi bi esayo. Ti mama first say na eba ko weja no. Mama first say atakura gua. Owo ma ni suasa. Ojo ade to amam for say. Asantehene Ghana mai. Oyo bata mo brunti. Aya mu suma no. We na fiaso. Bisiafo ye di hyiam. Eto ye ni anantiko ni nie. China jamfie. Ah, what ya poku nie. Amesa rehomia. Takra di hu eto ye ni aye hu no. Takra na ono na efra takra sa de kofi. Ha. Jofo wa ne dorisi. Masi asafo anote. Iwo jade to a man for set. Oh, Ghana, my. Oh, yeah, we see a mob brunty. I am Suma no.
asɛm no emu ya paa emu ya na oh my God laugh say oh mama David mama me feeling him so say I didn't met no dey the year nyame fa ni sie na o say na me pɛ saa party kra dey mama David and I was say young man story I was say Mr. Sims no ya na ye no brofo no dey na ti yetimi to brofo so but can't call ya na net to na ye den kakra wada it's a very sad story abusia a very sad so me can sim be sad to me be sad na my a bit emotional because me gina gina abusia my emotional pa anyoma me tui enye say bia say and say but my emotional pa nyame hu ye mobo na me sere nyame say want to chire me ame mama Faustina Fosu here because abusia you do fear ya mama ontiment now oh erade hu ye mobo erade mo hu mobo nya kese ewo the Fosu family so mysteriously before the baby Okay. Wow, so like everywhere but see I was for yeah it's a miracle. so okay young Claire be na can you not acquire by Jamia can you samba yes main Claire messages ni be afi oh yeah young Claire messages ni be na everything now if you have na yemi abema tie if you here now I chat share bibi ho no chance say mama share comment no I think it's very serious or say I want okay I'll say I had a dream just this past Thursday that two people in the immediate family had passed. One was a male and the other was a female. Please let's bear this family in our prayers. Oh wow really yeah rather we are mobile papa is I don't for each other rather bring on a minera and we are mobile na enya umwani that's all sunset many abayes was from there I'll say I want to mention the female's name please let's pray for the family. I shared it with my church ladies and after I had the dream that we should pray for his family. Wow Emon by Joseph Nyame abasa enye ti asense wo de na so so yedu se enti asem ti so nyame se wono hu ye mobo na onye abusuafo bere mu odin onye abusua nyina enfi how musuo esan de oyene nkwanhia wo bia o se franche no adu nyame no a onyame aye nka nkyere no ansa na wo hu no ono amrem na ohun abusua nyina mobo okay ti yanka yeguso e clear message Steve na fe e dia pemba ya kwa na prepare e janya nkopo hu mo no to me kwanya wo dia samba ade akabi e dia som okay enti okay enti one message game na do so I also say that also the right should have been done. Lumba was a royal and a lot of things should have been done before he was buried. Oh, okay, Matia, name Owusu. Jackie Brown is very sad. Very sad, Jackie Brown. Just finished to park will not allow autopsy. Oh, sorry, I would say. Aruna Hamed. Many have been able to call the Everton catch. Okay. Boy, we have go back to different. Really more as a miraculous thing. Yes, and see, Makai, Haruna also say, right, Doctor Excellence, boss, please, good evening to you and your family. Happy new weekend, long life, more blessings, more miracle, more victory shall follow you and your family. Good night, Matia Minia, good night to you. After Haruna Hamed BMC boss, money on your Juma, Matia Minia Bema, that's the power. After 1 BM, Miss Jess, wow, so Lumba's exact 40 days is today. Don't you see it, no, 40 days, prepare. Because
13th now 13th December now 20th now 27th. Okay, I was going to buy to us. What are for end Christ cases that Christ. And see, I was yes, Aruna, another 40 days, baby, another 40 days per for end. Okay, 1 BM. Are you also Christ cases? No, Christ cases. Christ cases. I was going to young Shay, the baby. Aruna Hamed say, boss, we are Matthias. Miss Jess, no, 40 days because now 13th December and 13th, no. I was going to buy it. I see. Christ invoke. Come now, see. Treasure come now, see. Then come with it. And how you? I'm not cool. We should not cool. Serious. So the week, I said, yes, I was going to with the comments nothing, young funny in Mary, now young caught to us. So, yes, it was not a 13th year that in the year of Masia. Now, what you know, 20th December, now you mean 27th December, now you mean, sir, 3rd January. Bosume 10th January, Bosume now 17th January, Bosume now 40 days no 24th January mom 24th January, which is another day. You see that number, nearly 40 days per the 9 and they see about hey, already we I have some more. Afei, I'll also say you don't just bury a royal just like that. Some of it as well. Afei, just feel say Lumba was not supposed to be buried like that, but Faustina is the one who allowed that to happen. Oh, Sam, I'm about to say what I'm yes, in the more young to know. Why I'm teaching you now, Mother Ma. Afei, also just feel yes, they joke with a lot of things. They're experiencing consequences. Okay, Matia, and afei, and afei. One BM so just for BM say yes, so also I pity her. Oh, I would tell Papa just for party share such really bad. And I feel Dana Kusmia, Mama, no cry, whatever, and Mamma, can't comment. And I feel also BM say, also replied to Josephine. Dana Kusi used to spy no crap and he has tried a channel at the chair, I'm on sign. And I want some kind of Mama Dana Kusi the comments about also the comments about I feel Magneta. I said this is heartbreaking. I'm so sad. May his soul rest in peace. Amen. I've just finished exactly of your book guys and will be on campus. Okay, that's how I say, isn't it too early? Okay, come now. Whatever, come of course. Champion, cover mine. Mrs. Yashi school, they come. So, there. Update up and say, I'm a Faustina Fosu, a babako. Yeah. Oh, it's very sad. It's very sad. Yeah, but wrap up now. You can't message this now. Yeah, can't message this now. Oh, good. Yeah, me offer. I say over. Oh God, man. Over. Oh yeah, life. Our YouTube by Grace. What's on within this? Within the SYF. Okay. SYF CVF. Okay. Yeah. What's we be across? You need a ma Kofi atakwa ya nyame dia na odi na wada. Oh, nyame adum Kofi. And I'm never me so. Mama fosi. And I'm me hu Kofi. Oh, okay. Na me hu Kofi no so no. Me ba fie atem bia fie hadwuma bebrebe na me fie hadwuma. O ye dia yankasa.
Oh, me a contractor, me everything. If you are men, I'm here home. Wow. This me videos we meet me here before this. Obada be who ha nka wa say yeah, I've done a lot. This sort of say. Aya adwuma bebre ofia anti kofi me ba bia na me ne kofi ene di nkomo one ne yere sometime bia be ba na yatum Okay. me frɛ ma me fosia na wa kyerɛ me ba bia kofi yere wo ya kwa kofi kofi yere na wa ba bibie gate ya man na ya adwuma tu ba adwuma fefa hu ye nyina ya me sa no adwuma o de ko hefi ni inside yeah Yanka bi nhyem de asie ni o de na okade afa enti de me kura no eno me ne ma me fosi edi nkomo me yesa ka me ba me friend no na 10:26 in the morning eno ka dem say o ko ba bi nti nana o de me sere wa nwumre me ba na wa ba me so me ko ba bi ko rounds kakra okay enti no e ba sa na ti say nwumre me so man man friend bi o ya no po ya me ko sra me sisa ba ko onu ni okay Obafia papa ti ko sra no ye wa na je me ko hwe mai so me he kofi so me hear picture no na me nso bia me nim no dada de akofi afiri na me say wow am ka you say me hu bibi but I hope say any true to me try say me friend ma me fosi me friend no amfa me friend no amfa be twice three times one to man fa to me nya botre me san friend bi na say phone I busy na me say wow and I did a bit my no crew. The realms no, I said we took a back. And Baba heard said man who social media no and a cry and I say you no pray. Yeah, see say by ya. You don't say I didn't say no cray. Me amira ho. Yeah, me because mammy Faustina wa bomb modern why ya dear what training man so ye. What fear me say I'm telling you nipa bebre omunimo omuti be no more can someone sabe enimu but oba na be hwefia the way na ha sitie ene adwuma ya ye ofiri ha ama adwuma afiri ha oba ha ye attractive I'm telling you go inside obo hu nema bebre what I say nti obi be na sabe o kan sam eto maame no so a na me te ho a na eme ya because ena Lumba kan say dipa betwa ho hia bebre but nyom nya do obi wo hu da but no kan asem ato so abra wonimu busa na o say yes ewi ase yemhwe yie na Ghana fo yenya botre na ade a wonhu ye no enka ho asem cause wo kan asem to obi so a dachi bi no bunya ho eso akatua I'm telling you obi ahwe yie na asem ado on beka no na wa hwe yie ene me dunia ba afia o ma hu bebre minim se mu ka no kre nti mu fa no kre no nya adwuma minim se nyambe hira mo bibia be kama o cha mo samra ye be hwe se 1 week bibia ye beta ye nua ba na chi ama bibia ye kama me da ma se bebre thank you sir thank you bye bye Sebusia yofa and kasa over right you say be out tempted oh kofi no ho den kofi ho ye den ubu zantem ha onye obi sabe o yare oda babi wakase bia no kofi o da busantem ha nyina oba ha obusa Lumba junction na oba ha kofi babi a me ba se anana na me tu me ka me pick up bi mba nana o si ye ko down yeah rounds no the channel yeah okay coffee no problem or you okay o yare da be on yare se ko bi coffee yare na bia or but would there sabi eh obi tikam I'm telling you but be a traffic now why say no eti coffee on yare e bia nyame time or the man no e no na aso eti yem mompa se ba bia kofi kra wo bia sabri no ruade hwe no suyi na omfa ni sie kopin se time aye nyina no e ba bi hia others intimidate boni bi anim thank you sir yes enti you fa na kasa wacheche na kenkaka eti you wrap up na fe dia kebia ya fantastic abrantie no nyare but yenka bi hye no na why nyame dia yes nyame fa ne kra ensi
Let me find your coffee currency. Me wrap up with the messages now. So it's a brain here fan. Yes. As I said, not there now. 40 days. Okay. Okay. Matia. I'm a brain here. Kasa kake. Social media. Social media. Abusianti. Yeah, mami. So about your life. YouTube Sabre by Grace TV. We are seeing a show with the mama yako. Most of Papa. Pumboko. Eradiado. Fidi ampo nyanko ponse. We the mesre na what down with the charge for within the Me patch of the Papa Love. Me boutique. Lumba Junction side here. Na Madam Faustina Fosu. Me free Asantehene suta. Enti me friend you chrome prekope. Such a for. Dear senior, a union bearman, what's in the idea? At 10 hours, it's any work, which back a reaction. Wednesday, no, I am no my medium because my home, my metal yet MBNT. I Sunday, remember had a name my brain, and he not coffee yarry. To Wednesday, no, my friend, my to be friend also. Coffee, I require no one a damn one. I'm so, and I didn't know say malaria be her coffee, and I'm so okay. To be named a medium command, tell no pain. Maybe you can say my friend or my when it be my friend first in a number or have many doing common. To my friend, I'm see your room. To my friend and Nana. Or catch me say, dear scene, and I'm saying, dear, I say, or see coffee, friend, or say, coffee do a do. And pa me drum, it can be doing a sea. A battery and a sea. It's a motor, yeah. Coffee and Ariana. Wednesday, and no send a order to know. And yeah, they be serious. David didn't say malaria. Maybe have Sunday, beto or no banner cry while a channel and our chinyamea. Maybe I fear an amity baby at ties and no mamma and it's Tina coffee, I read her and give us or I read her on Yari. See Wednesday, Nana, or mamma bore my money. That's a brain. I'll be to me, dear father. Say no, city, and say the bear, the only number one year better than once. Coffee, a type of beer, this or no be a call, estimate him has seen. Me wants a coffee will be up on that. There's always any coffee, Jinaho, a contour car or yeah to trust them or yes, or yes, no. Minty be that. Or no, Mario, Abrewo, my on the and now for no beer. And to coffee type of beer, me buy it so many years. Get to a cross, mean this say coffee will be conduct. Coffee will be on conduct. Until the bits me a cover coffee one or a type of beer who's on no be the boy food there be on the Unyaka crabby gumasa. On the Unyaka crabby gumasa. So any problem be into I'm always say coffee adult for more. Yes, a judge on the problem be anyway. So now I'm uncle of which because coffee will be a no offense, coffee I didn't wait to meet my Lumba because your friend no one was coffee Lumba. I had not told that. Any intimate me a friend of coffee Lumba. So I know be a friend, yeah. Coffee Lumba, Sani. Woman, you'll be on Lumba offers. Lumba offers in a dinner done a sea coffee Lumba. Oka coffee will be my Oka coffee Lumba. Son will be on Lumba offers. Yeah, I can't say, they get it. Rather be not 40 days. D4. And it didn't do D4 on an hour first one Bema. No, I won't have free. Or Baba Bema back on. I know they count about penny the power. Coffee, you can't be shame. I want to dimilate. No, when you're not on this one. Coffee don't know so. As a melody or no, or your cocoa, Croatium. No coffee don't know so. I come off no man say me. You too. I call Baba, Cobema back. But someone said I'm in it. I buy you a beach and a tell you no. Catch you no. Bema back on all my yet three is a back on. I ain't a medium. That I will need your shit so last time I will need your shit. Coffee if I say Wednesday, there be Sunday or Chinese week and I'm a bar and I'm home. Yeah, some more. Didn't catch your mammy. Is I buy mint me? Oh, they make a trace sister first time a friend in your room. They say,
Awurade nhyɛ ne den. De Awurade pɛ na ɔyɛ. Nipa ntimi nti Awurade ase da. Ɔsɛ adeɛ nyinaa mu yɛmfa ase da ama no. Ɔna de dom no. Wa saa gyina adeɛ de ayɛ ne Awurade ni asɛm bi aka. Ɛne ne Awurade so ni nkontabu. De Awurade pɛ na ɔyɛ. Ne mu de esi atwa di ampo Nyankopɔn ne sɛ ɔmfa Kofi Lumba ensi Abraham kuku munye de ɛmfa maye. Sɛ mfomso ne bɔne bi kra na wayɛ no asase so a Awurade mfa nkyɛ no maye. Na ɛma ne maame so hyɛ de paasa ama ne yaako. Abre na abre bia eba beta na chi. Atro ye support de ama no sɛ de be ya ɔno so no. Obehu sɛ ɔde ne ho bɔ abusua bi a na ɛwɔ atimatima obi a nje ne mu. Timidamas. Yes, yeah, that's. Right, Abusianti, Sanet, okay, yeah, you're welcome. You're welcome. See, you're up here. Yako. Matse. How did they say? If I'm Dora. I also want the Abranti, only know where Busiani and I'm where you're. No, ma foresee it, me mamma. Why madam for? Why me we are singing now? Me we are singing Pia and then ma Faustina. And to me, no pen on no social media. But I'm in Jin this a yellow prayer. To me, friend is senior brother said, maybe send a matter on social media. To me, Shanomi and Bra, see a friend man on fat. And you two make care in a bar. Me mamma ho. You better be so not a yellow prayer. Coffee dear, ye be if you hear you mano. What me tag me bra or ha no bra no kono but or ye free man. Emma will pia. Kofi a good. Ya ka say menka wi Kofi hu a ya meka say Kofi a good guy. Kofi nim say ne boof da bi. Kofi say no Lumba. Oya na de a onkasa oye tin. Kofi nkasa ombie o say no pepepe. Me bedu a in fact na ye osuni arebo. Eso nya me na de ma. Ono aso na wagie. Nti me de metimi aka say nya me fa Kofi France yi. O hwe Kofi so maye. E na ya ka atwe so ya moye ho ban. De metimi aka na. Thank you bro. Right, I'm saying it's you wrap up the show. Na yanko isa say battery no crowd from kakra. Me share message start back. The last part of the message is to make clear life. Na yan funny na M0urners say every any yafa. Yamefa yenu abe man kra NCA. Na down kwama ya ne was so hene ahia me ato. So obusia ni kan ka say bi asa na edibede na bawie. Asa da bia me camp na ntie bi asa. Na me ka asa o me kasa. Obusia won say video you be jira ni ni du ni sumu. O say aka na ato so. Only we say Jude TV. I mean, come on, sir. I brand your friends say Jude. You know your boy say be Juma, but I'm say as a man of an interview that is small bar. And no no light or the Juma. And what jai the way now was so similar. So say we be me ka Jude asema, we be as me ha me I say. Me hu ne so ta. You know your boy will be a better content be Juma. But we jai the na ato the phone to baby. And I was so light as me so say be ha me lights na me dey but you me tell you am say am follow duty na me sell because e say you obi bi dey why ni enti no by grace yeah life it's me life say enti by grace God bless you so much. God bless you. Why are there am ba more pray more professional duties and am there more ya menhira mu nyina yeso atamochi ye de empene se obeye kadasumu mu so na bia mo kan se mo tro de ato bi so se mo ba fi ha yi ne ya kan se mo kire mo no masa akoda ma no eno de ye empene mama but minim se mo de mo ye adwuma wo ma me hwe mo minim so ye good nya menhira o so e bom pa eta wachi obi bia susu bone bia fa ho a M0urners. Thank you so much. YouTube is what thank you. Yes, I was saying, he got something to say. God bless him. No, when you should you because me, the advantage, me ni mo. I'm sure, man. I'm sure that. I can't talk catcher. I can't talk catcher. Because the advantage, the woman, no. There was another hour. I can't grab it, but I didn't know anything. They do that. I say, the share by grace. You say. Yami dey cry but that mama come and say me pa ya dey say mama come and say me na also make a compensation me count but the do abranti we dey dey share me na busia
I'm sure you won't follow GTV them so mobile could follow GTV na what because we're genuine brother. I said yeah, but still almost follow more followers 27k. Yeah, 27k more. And I'm 8k, but yeah, why am I into no? Was out there to follow man. Why? But that's it. Yeah, sure. The last part of message is to be okay. Message said those Mama Dina the end so I say. I'm gonna say the mother even looking sad, no crap Mama Dina. Just fin so they all her L who's my kind L the NB one be magnet and so say this heartbreaking so sad. May he so rest in peace and no crap. And the something say every day come sorry. Come now whatever Mama God loves it the money of Poku and man so hey mama but I was in a why no one day. I'm okay but I was in the TBA actually baby sabi na the opposite be there some Tiabusia Myster say the my crime na you fani na pim ha you fani na pim but the bibiara ase some je bre na mo share ye e by Grace TV so nyame nka yin na ye ho na wo hu ye mobo na wo fa yin na tuya na mo si de ye na ade ye musuo sign atorrent mo ko sia de onu nyame na ayi film the margin mo ni si kai say obi trading enterprise na fe better Grace financial services na so yas ne kuma se south interest junction na obi trading enterprise o pata de papa empo papa ne perfume papa de am sro kwa na kwaji bi ho no obi trading enterprise baby am way we team obi afrem from kono obi afrem from amponten obi afrem from tonso aboso obana perfume egu hu hwampa am say masa me mpesa dey o stock me ana we dey hu say perfume egu hu hwam o say na na o say perfume free obi trading ana obi trading perfume me say last me na Asante achima go obi frame me from a section kumawu abusuan also one got to before one be pie kumawu o be pie fiase me na go obi frame from kumawu straight obana perfume ye gu hu hwam say abey masa o tata me ana o stock me ababa o dey bi perfume egu hu mate me na Asante man obi frame from amanten atebu adwira man pon bobbing say ma tip esuta kwa amai se chere people so say ma tip perfume egu to all trend here obi trading enterprise kuma say south interest junction ho e na obenya perfume papa ne papa ne ntade papa ahye o mo number 0530994553 0530994553 so make am for Better Grace financial services there ma be a insurance one send there Ghana for abo America and Ghana for abo Canada Better Grace financial services intermediary financial group yeah me Henry Danakusi akofa de aba the insurance one send there Mr. Ghana for abo akonto Mr. ne me Henry Danakusi na to ase ne kotoko ne brempon ona ye kofa ba e de ma Better Grace na twetwe nkomo na nyame nam so mo na bibia anye yi se wotimi Better Grace to na ma we intermediary financial group our kwada we sikasem tutu yem to we pay insurance company papa the amount now they want bata na chine bu kwa hu ye mu a ho ancho to they want bata Better Grace no pay financial services financial company papa the bata ho abusia o de wo sie sika na ya djuma kwa hu mediem da kopa se o hia sika o betam sika boom twitwi die na de ama o mpe we na de na pay sa so ina de ho bata wo ama ne da sumuna so nyame wan empare na ha wo de amanye bi ba na no ntimi nya adwuma bi mu a na am so de wota Better Grace no pay insurance company papa na bra na wo wi asika se mu ma ruti no sabi on be hwe wo abra o ha de amanye bi aba ma ne da sumuna so Myster meka na ntimi nya adwuma bi mu no on be hwe wa kopim se sabi obe nya me dia o man so on be hwe o ma kopim se on be wi college so apon bi na obra etumpon Better Grace number here 813-408-1084 813-408-1084 Fane frame me mame na to Asantehene kotoko hene brempon na yim are abebi okatachi ne yere ene me mame mama Dina enti wo comment na wo video na say Dina kusi a me mame mama Dina kusi e on ye kofare ba e de ma Better Grace financial services there was you say top here shami wo say free infa top way mama Dina Better Grace what's me back up na they be mission at the top way for going to my bro nice designer tops come on what's me back they be she top we mama me say what I African print but e wo mu a she nice top we mama enye we nko nice tops pa enti che say o say baby me chance go be say come na top here she we fe mo fast than mama Dina kusi na perfume go me so my voice e hwam em so mo fast than ma obi trading enterprise Mr. Pupu Bachi ena jumadi etimba be mo fast than ma me yantima de nyina ro da to for many ampon asante mampon ni de she kon mampon apa che say
abere biara na ofre nya be mo say be we data do we live programs do it's gene fire data nya ti e fast da mo be biara the safo afa mian boss so poku bo ache mama dina mama Sarah ofi yanfo o America mama Vida Asantehene ache go man hima enua ba ketwa afa mama abena oti ya onso free yanfo o America che say enipa na dɔso me ka sɛ me ka ebi anu me jebi me ame ofa Myster obin frimpon zi akwado obedu Ghana after na nsuo bɛyɛ boɔ dan osu boɔ ate agye dim kɔtɔkɔ ne brimpon ɛyɛ sɛbi ɛna ne down plan hene two for down plan hene ɛnkɔ so hene ɛna na nsuo bɛyɛ boɔ dan osu boɔ ate agye dim na bush kyɛ sɛ yɛde obi biara me bɔ sɛ ana me refi wo sɛ me wiana maka sɛ yɛ mama me ofa edi abusua mo fa nkyɛ me ame ofa kwame agye fi ɔsɛ bi kwame na obɛhia phone foforɔ because kan no o yɛ video no na sɛ video no ntimi ntwa enko eche na edum ni ade tu behia phone foforɔ ene microphone foforɔ ti gina to bi mi ame mo na pe bi nti abusua be do bi biara se obi biara odo amada na bi a kyerɛ me no ntimi nkan wie bisrɛ me ya kwada ade ba bi amefom bisrɛ sɛ mo ma mo bu fu ya mo ntete me na mo kyerɛ me kwan no kakra ya me na enom ye na mo ntete me na yenyini mom ye hwɛ de twɛdi ampo nyankopɔn be sɛ nyame na behu ye mɔbɔ na waka ye ho abɔ ye ho ban agye afiri me so de esɛm no na mo de nyina di aboaye na ewie ye ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo dim ti amen abusua me da se sɛ ɔgye prehwɛ me yɛ kɔ judu so nyame hyira no paa na wɔn kae no na wɔnyɛ na koma so ade man Awurade kae no sɛ de ɔkae bɛfi ko sɛ no nipa biara ɔsɔre tia ade anase obi biara ɔsɔre tia judu ɔsɛ efu bi nyame ɛbɛ na gyina tuo nyɛ kwa sɛ de na hitofo gyina tuo ɛyɛ kwa ɛwɔ ne Awurade sɛ de hitofo gyina tuo yɛ kwa ɛwɔ ne Awurade Yesu Kristo dim abusua me ɔsɛ da bi ameka me sɛ me ba na yɛ video sɛ na abusua me kwa na ɛyɛ me ya because when me ba na video say ya me fa ne say ye be ya adwuma na say me fa ne say on say by grace Stephen abɛyɛ abusua nti me fa ne say asɛ me besia ma abusuafo just wo hu abusuafo akyɛ na wo share abusuafo no on pese obefifie kura ba ti ye ba say ya me ne ma ne papa no ne me wo fa no na nanom na ehia ti me fi me na nanom ntia akɔkra na me ra hɔ ɛna mia me na abusua wo Amsterdam na ni mia me na akɔyɛ du mon kan kyerɛ ne say na akɔbere wo say ɔdanase a ensada na akɔyɛ du ofi kuma wo wura so na ɔte Amsterdam abuchime mu ɔne ne ho kanyi anaagye my prempe abusua na kodo mintimi na se wie da ti wo a woni mia me na ɔmo a ɔmakyɛ Amsterdam pa ne Ghana fo ɔmakyɛ Amsterdam no na kodo ka ho esre wonna mia me na kodo ase ma ofiri kuma wu raso ahima mponsa Royal Hotel e wo kuma raso ye ne dia mo na se ma no ate ɔwɔ ɛyɛ Amsterdam abuchime na ya mi sure ɔkoma pa no adwe penti Israel do nyame se sure ma o me share obi a ebi anke kom nyame sure na wonye wakoma so ade ma o mo ho ban ni ofi buso de sem one o man ebusuafo na nyame kam mama yes and me mama God is love so me am sorry ba na if you bra from previous station or what time it ya be do ne ti nyame kan no na onye na wakoma so ade ma from a previous station the days that we never media na mama ya time it ya abesine e no bi biara I love you all. May God bless us all. On kai mumni and for don't na. Yentimi tumpo. Mami Fosu ya aso kono fo. Mechi hawo so abusia. Yes, nti mami Fosu ya comment to aya na edi ago aka aso kono fo. Mechi hawo de safo mechi hawo. Kwa me course cameraman. E no bi biara. Mechi hawo bia. Abusia repo me bishia. I love you all. May God be with us. Makao bia. Oh my God, is that say, hey, Governor, hey, Mama. Okay. Nti repo me bishia. Ya me kai na ya makao. Bye bye. Yeah, I'm